Mede Sabronum Akomine. Your friend Kofi Watkins, any of mine in California. Roma, a friend and I can come board. Oh, my, and I chamber in anyway. Charming, yeah. Come on, your toss. Two for charming, Madama Nana Koku Boatin was in California. Now, Bishop Busana, just as he said, me pacho meba, me pacho meba. Me person Busana said, me person said, yeah, now just and or who passes a mine who are with me bo or henny. Oh, can't come in, is one a boy, I come in. Me pacho, the minister, or your own penny. Wow, no, the brown. What the fuck, the brown out there? Let me say, I'm in the what we had the bread, when you're money. Brother Roma, when you're being over now, so it's a foreign. Wadama, petition, or say, petition against illegal mining activities at Sabronum. Your Royal Majesty, recent occurrences in Sabronum has prompted us to write this petition seeking your help. Some time ago, heavy-duty machines, which are used in Galamsey, that is illegal mining, were sighted in Sabronum. Due to the fact that Galamsey operators have a penchant for causing irreparable damage to the ecosystem, which will eventually affect our livelihood as farmers, the Assemblyman made calls to the stool elders and the district chief executive of the area to find out if, per adventure, any of them have been informed before the machines were brought. The Akwemuhini, Jasehini, Ebusiapenyi, and DCE of Sabronum indicated that they knew nothing of the Galamsey operations. An emergency meeting of the stool elders and family members, as well as the assembly members, to find out who exactly sanctioned the illegal mining activities, However, everyone present pleaded innocent. We forwarded the matter to the DCE, who upon investigations informed us that Nana Jeu Atuonie, Jasehini of Sabronum, Etuoni, Jasehini of Sabronum, was the one who authorized the illegal mining and provides them with its continued support. He had voice recordings from the illegal mining operators to confirm his claims. Your Royal Majesty, there is only one water body at Sabronum which serves as a source of water for the whole town. The destruction of this water body has been the main occupation of these illegal miners. Due to this, Sabronum Achiamehini invoked the Great Oath to place an injunction on miners, stopping them from accessing the water body. After the invocation of the Great Oath, some of the mining factions left, however. Others, emboldened by Sabronum Jasehini, stayed behind and with no regard for any consequences, violated the Great Oath by continuing their illegal mining activities. Your Royal Majesty, a lot of the youth in the town have now sided with the illegal miners and have now resorted to threatening us who seek to stop Galamsey in Sabronum with machetes. They come to our houses brandishing various weapons just to scare us from our resolve. Your Majesty, in view of this, your humble petitioners therefore seek your all-powerful intervention to bring this menace to a permanent end. It is no secret that your Royal Majesty finds Galamsey and its impact to be despicable. We therefore plead your timely intervention to deliver us from this menace. We thank you. Openyin Kweku Fuku, Eko na Busia Penyin, Mame Ama Ahimfie, Openyin Osei Kufuo, Openyin Yao Donko, Comfortedu, Openyin Yao Ochi, Openyin Emos Kofi Ajiman, Honorable Mohammed Al-Hassan, Assemblyman. Otumfuwa Chami, Wadama, Yechre, Asema, Omo, Echoba, Mede, Akoye Kasemwa, na Empenyinfo ya Megubo Mudin, Omo se, Ensembi Ekosu was Sabronum inti, and a Wako Yase, Ombecho Krata, the Abre Yura.
na ɔmo sɛ ɛbrɛ bi a ɛtwam no na ɔmo ho mfidie akɛseɛ bi asɛbe yɛde yɛ galamsey ɛwɔ Sabronu na ɛnam so ɔmo nim sɛ galamsey yi ɛbɛha ɔmo kuro ɛne sɛbe ɔmo dɔ edidi so ɔmo dɔ asase edidi so wɔ Sabronu nti ɔmo de asɛm no kɔto mpanyinfoɔ ne DCE ana ɔwɔ area mu ɛwɔ Sabronu na ɛhɔ ɛna akwamu hene Gyase hene ne abusuapanyin na DCE ɛmo kyerɛ mu sɛ ɔmo de sɛbe ɔmo nim biribiara fa galamsey nsɛnsɛm na ɛkɔ so no na ɛnam sɛ nti ɔmo yɛ mputupuru hyia mu bi a yɛ busa sɛ hwan ɛna sɛbe wama ho kwan sɛ ɔmo ɛnyɛ galamsey wɔ hɔ no ɛno obi aka sɛ dɛbi onim ho hwee nti ɔmo de asɛm no kɔto ɛsan kɔto DCE anim biem a DCE ɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ Nana Jau Atuoni a ɔyɛ Sabronu Gyase hene ɔno na sɛbe ɔno ama nkɔfoɔ bi tumi sɛ ɔmo ɛna ɔmo ndi saa adwuma no ɛwɔ hɔ ama DCE mpo opanyin Nana Gyase hene ne bi a yɛatwe agu afidie so no sɛbe ya na galamsey for no ɛka sɛ Nana Gyase hene na ama ɔmo tumi no ɔmo twene ne egu afidie so a ɔmo sɛ ɔmo bɔ ɛde kyerɛ ɔmo na ɔmo si nsuo a ɛwɔ hɔ nom no sɛbe galamsey adwuma yi ɛsɛe nsuo na sɛbe ɛwɔ Sabronu mu ɛnam saa akora so nti na Akyeame hene sɛbe ɛsrɛ yɛwura ntam ɛka gu nkurɔfoɔ na ɔmo yɛ galamsey no so na ɔka ntam no ebi mu gyaeɛ nanso ɔmo aka deɛ nam sɛ Nana Gyase hene hyɛ ɔmo akyi nti no na ɔmo tɔkɔ so edi dwuma no sɛneɛ ɔmo edi no na ɛno na ɔmo sɛ ɛnam galamsey adwumadi a ɛkɔ so no mmeranteɛ ne mmabaawa na ɔmo wɔ kurom hɔ nom no nti sɛ ɔmo ne galamseyfoɔ no sɛbi abɔ amani nti ɔmo a sɛbi ɔmo yɛ krataa yi ba ɔmo wɔ fie kraa na mmeranteɛ ne mmabaawa yi ɛɛba ɔmo so na ɔmo bɛsrɛ yɛwura sɛ galamsey nsɛnsɛm a ɛkɔ so yi nka ɔnhwɛ na ɔnka ho asɛm ɛmfa ma ɔmo ɛfiri sɛ ɔmo nim sɛ galamsey deɛ ɛyɛ ade a yɛwura ani ɛngye ho koraa galamsey a na wɔ Sabronu yɛ kasa na niwa ɛnyɛ no korɛ na wɔ hɔ na me hwehwɛ mu no sa na nanom obiara se onim ho hwɛ na tono mpanyinfoɔ so obiara se onim ho hwɛ enti yɛwura tu committee Nana Gyase Nana Buawasa ɛhɔ na yɛwɔ ɛnɛ Nana Andakrakyi yɛwura Akyeame ne mpanyinfoɔ bi wɔn yɛ hwehwɛmu yɛba so bɛmpere nan asɛm no nte saa ɛyɛ ahen a yɛbɛsie ɛna yɛde nsɛm atare Gyase ɛnyɛ nokorɛ da nokorɛ wɔ mu no yɛtene ne sɛ mfidie no deɛ aba hɔ ɛba hɔ no yɛakoa yɛwura nom adi adanse yɛakɔ DC hɔ mprɛnsia yɛkɔ police commander hɔ mprɛnsia obiara ntwɛne ne ahwɛ yɛaba Kumase district commander hɔ yɛkɔ court krataa nie mehwɛ deɛ ɛkɔ no a Nana Bamuhene ɔno wɔtiatia Sabronu ntam so a yɛ Sabronu mantuo nti yɛka no kurom a obiara mu biem sane sɛ Bamuhene kuro no ɔne yɛ ne dea nti wɔsɛn ntam a ɛwɔ Sabronu nti woka Sabronu mantuo no a nkora no se pampankɔ a da ho ayi so no wɔde kyerɛ panyin no wɔ nnuane a wode kyerɛ akora wɔ nnuane Nana Bamuhene sɛn Sabronu ntam deɛ wɔ mu no kura mɛka sɛ meka yɛwura ntam sɛ ntam ka yɛ sane sɛ yɛni atuo yɛni agyan yɛaba Kumase yɛnum nyina ɛsɛ yɛda so ba ho yɛba no ahai kaa no asesɛ nipa agum sane sɛ yɛbɛtu Gyase hene nti ɛnyɛ no korɛ meka yɛwura ntam to sɛ bam adeɛ kyerɛ na mfidie no nyina fi kurom hɔ sɛ obi ka so obi wɔ hɔ a ababaawa bi a na aberanteɛ bi afa no kodoɔ no ɔkɔwura mu no ɔkɔbɔ no kuola na nanom yɛkɔ no ɔkɔdu twɛ sika no yɛ dɛ afidie bi ani hɔ na ɛmɔ no deɛ mɛtumi aka sɛ ɔmka so obi wɔ hɔ deɛ a na deɛ mɛtumi ahu sɛ bi a na obi atam no kodoɔ bi na wɔde akɔwura baabi deɛ na afidie no deɛ yɛwura da woroma ne tumi nti no biribiara firi hɔ deɛ menim ano no ka sɛ wo a wosu saa machine bi wɔ kurom a yɛ deɛ de tu events excavator no ɛyɛ maako na mmienu wɔ soro deɛ ɔman ne so wɔ mu mpɛ no na mmienu wɔ mmienu wɔ ɛna mmiɛnsa wɔ anafoɔ ha na ɛkɔ bɛɛ mu ana nson
enti mijina yewura tumi so kan tamno ani nansa na ni nyina akọ na kasa na refre na naja asenere okope akosia eko hai de afidie ni siso no eko fa firi wuamu ebesi fie emema ne mfa anko no makoyiri machine no kuro bi ye fo nyam bekyere ye kura ne baako omu yira machine no no mai yesi o omu de atuo na yesu ya ni atuo de ne se firi kuro mo kura anke ye be kan ti ne wura no se afidie na firi kuro na nanom sa be boy charge se de afidie na kwotete ye mpese be sa de afidie na fo na ye hunu ya se afidie na sa be wura o na ne ha machine mako nan ni nyina de kwa no masa de ba se ni pa na hyase na yi o na hyase na pesi hu o mu na hyase na ba mu ni na ayi o mu kutupa so mu tugo ni etu na ja se na de so no kure wo mu ara nwura me na me ka tira wo ba mu he wa ha yo da me se ne ja ma ba wadama me nkonkoye ho so egutu je ona ja se ne yetu na mini na de ene sebe ofiso oni madie de wa obi kai o kasa mititi asabulu mutam so no wadama mititi asabulu mutam so de tell se man he ni free mo no ebra ya yesai ibi sada nan ko so ache no ya se obi a so ache na nan no bia no bra bi sai de fa che no bi jawo kura frana ne ja se na be ja fa refi bi se o ma mi sai e na se mi sai chire no ye de na ba fo ba ya o de ba bi si apatamu o ba ji ma mi so ache sababa ma no me ka ho bi ni sai ye na agbaje ya ofiri ma he ba ko ofiri mo no o sata na de ja se na ye ba mu ne da bi o de nam ye wona se na me ba cho de ko bi o mu mo ne se wona o se ni pa bi echi ena ma ko first excavator ba krum ho a motu bi la me se na mo de bo ja se ne ko adu se be betu na de so na no wan ka de ena o se ne tam kan ye no amfidie o se ha mi na ko first excavator o so na so mo echi wo ya ma no nya ma na wo di fa cha to mo fa cha me to mo no bi o jina no he mate matiwa what you jina so be ready me mate ndi to mo mate fa sa zu bo ya mense mate yo kan ni to mu ya no ne fa tire me fa cha enye no ko tire mo me fa cha de tire se aposida na di afi kai no aposida de di kai no ya ho no ma na akomi no boy amane se egofo bi so meba ye ho no ma ba bitu aba bede ya abedi ya di komanu mre no ena be bo na mbo mama na se bi mo bi de memba obi ba ho abedi abetu de ya no na be short time se bo no mi ni atene o ba na no ho etu be se kwa se bi na no e de se memba ya ma kwa ya no waba eti bi de firi ho na me ko ye eti no ho no na akomi be bo mama na se emranti no wamba wo so mba bitu garam se ewo eso ho yenso ba ko ya aka ya no mo no eti wo no ye le se wo no nko le se ma hene dafo eti ye sieri wia na wo maba no busa se ne sika se no da ma wo e no ye se wo de wo ni nya ko kodi na ja se ne ho eti no enu che ye sie na no a ye bo han se ni pa ko na wo ba na no ho no mo no won di excavator e di aba e ma ho me ma no e sore e gina yi e ma excavator no e yi ko mo hye no wa bontiri mo ho e ma branch na enkoda no so e twitwa branch ba ko twitwa na sekai e ma ne e yi pa wo ho no ya de se e ni yi e na e kire jo ye e ti no na kire e sa jo ye de be hu se won asa be bi ebu ye ba no na de ja se ne wo ni wo no titogo eti wo no na wo na papa e be ofi na ba be meeting ansa no mekwa yakọ e ma e ko di si ye ho ko bo na ma ne se ye fe na ko me hene wo so ni mo hoye ye fe na ja se ne wo ni mo hoye na cha me hene so wo nu anom na ye wo so ni so ni mo hoye ne na ha de bae o be so timi free kurobi eso entini mfa fidie e ma mesi ho eno musa enti o no no ena ya ta ko DC o ni DC e ne se na ne ja se ne me ma na ba no ho aba do bona ma de se ne ja se ne no ko kwa no wo record wo voice so yeah
wɔyɛ press conference no DC wɔ ha mebɔ a DC wɔ ha wɔyɛ press conference no wɔsɛ afi akyire ɛsɛ aka kyerɛ wɔm sɛ wɔdeɛ no wɔde yɛ ɛhuruhura nipa ni so enti no wɔn nkɔnkɔ yɛ adwuma DC wɔn sɛ wɔn petition sɛ wɔn na yɛ wɔn sɛ bi sɛ bi adeɛ bi kan mebɔ a so wɔde kɔ abɛ kɔ no kyerɛ sɛ wɔyɛ adeɛ na ɔkɔ kaa na wɔn sɛ wɔde wo wayɛ yi because maa yi ne ti aseɛ no ɔman DC police station ɛna ababa bi so wɔn na wɔn yɛ eti ɛnanu a yɛ ayɛ yi wɔn de ba no ama ha yɛ nana mipa kyɛw bɛ boa ne ba ɛnua na yi bi ano no sɛ wɔn mi ate asɛ sɛ wɔn yi mu hɔ hwee dabi frɛ wɔn no sika bɛɛ mu no sɛ yɛde ma agya ase hene nana mipa kyɛw na kɔmi no wɔ ha wɔn de kan ayɛ sɛ bɛ boa akɔmi ni na ɛka kyerɛw sɛ mipa kyɛw ayi ɛna DC nso so ɛka sɛ mmeranteɛ no ba na wɔn sɛ akɔm agya ase hene ɛna ama wɔn kwae na wɔsɛ wɔn yɛ press conference wiɛ no na wɔsɛ aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn yɛ wɔn nkɔ so nkɔ yɛ adwuma na wɔsɛ wɔn gu bɛrɛ no woka nyane no kure na deɛ teɛ ne sɛ ne ne gye ɔman hene gye ase hene ɔman hene ɔde kuro no hyɛ ne nsa akyɛ ɛbɛmfie du no mu deɛ ne ne mahwɛ sabronu ma bɛpem saa bio na sabronu galamsey ba a ɛdi basabasaba enti mmerɛ a ɔtumfoɔ mmerɛ a yɛbɛyɛ man hene no a dɔte yɛ no ɛna nkurɔfoɔ bi baeɛ sɛ ɔmo bɛtu galamsey wɔ hɔ ma meka kyerɛ ɔpɛ sɛ daabi ne mpene because mebɛyɛ man hene yi mpɛ sɛ basabasa bi a bɛsi kuro no mu a enti mu deɛ monkɔ ne yɛyɛ yɛ bi wie a mɛfrɛ ɔman no ɛne nananom ne ade ato ɔma no mu ne deɛ ɔbɛka biara no aba abɛtie ho nyinaa enti mekaa saa sɛ no wie sɛ ɛkiri ɛda meda hɔ anadoa na metee sɛ akwam hene ɛbɔ me pono mekaa saa sɛ mene ne ɔm kan ne na ansa pɛpɛɛpɛ ɛna ɔm de mfidie ne baeɛ nti meda hɔ na metee sɛ akwam hene bɔ me pono na bebɛɛ du ne ansɛ dɔnkɔ ne fa ne nso baabi a meteɛ kɔ aware paa nti mesɔre na busa akwam hene sɛ adɛn na saa bere waduru ha wɔsɛ na nkɔraa no afrɛ no sɛ galamseyfoɔ de mfidie ɛba ha nti yɛnkɔ ne yɛnkɔ sɔko wɔ mu nam sɛ dabi sɛ bɛdi mentimi nsɔre because adeɛ asa ntimi deɛ meyɛda nti wo deɛ kɔkɔda na adeɛ kyee ne nyinaa ahu deɛ bɛfa so akwampa bɛfa so nti adeɛ yɛ akyee no ɛna metee sɛ wɔm ahye afidie no robɛd no wɔm hye robɛd no adeɛ kyee yɛ a mebaeɛ me nso bɛtua so de bɔɛ sɛ wɔmde afidie no baeɛ no kɔɔ court nti wɔm kɔɔ court sɛ wɔm afiri nana no nwura akyi akɔfa afidie aba nti court nhyɛ wɔm ma wɔm nyɛ afidie no mfiri kuro mu court hyɛ wɔm ma woyɛ afidie no ɛfiri hɔ court hyɛ wɔm ma woyɛ afidie firi hɔ na ɛyɛ ade bi ɛne bɔɛse no bi court hyɛ wɔm ma woyɛ afidie no firi hɔ nti akyire yi yɛsi ma hene wie akyire yi ɛda no hɔ ara na metis na mwafo koraa na kra mu asɛmpe ma no frɛ me sɛ nana yɛsi galamseyfoɔ de mfidie bebree aba sabroni na sɛ ɛne no wafo mu yɛ adwuma nso ne megye aba fie megyae ba fie mpaa ne mfidie no wɔn de mfidie na ɛnya aba efie na mka sɛ no ne mpene nti yɛfrɛ putukuru hyia mu yɛne kɔmɛtiifoɔ ne nana ne nyina hyia putukuru hyia mu nti yɛhyia putukuru hyia mu no a yɛka yɛa ne yɛka kyerɛ wɔm sɛ no wɔn nyɛ fidie no mfiri hɔ sɛtɛ boys mmienu bi wɔn wɔ sabroni mu yɛfrɛ baako kakari yɛfrɛ baako kila wɔn na kɔfa fidie no baeɛ nti yɛhyɛ wɔm sɛ wɔn nyɛ fidie no mfiri hɔ wɔn nyɛ fidie no mfiri hɔ akɔpem sɛ saa de wɔn kɔɔ court ɛho krataa mu sɛ de wɔn kɔɔ court wɔn ankra nso sɛ fidie no a wɔn de aba hɔ no ne nti aseɛ nti wɔn nyɛ fidie no mfiri hɔ nti mfidie wɔn yi ne nyinaa bɛsi fie esi fie no nnukwu ni wɔn so katakrakyi ne nana bi abasa ɛyɛ sɛ otumfoɔ kyɛn katakrakyi ɛyɛ nsɛ wɔne nana bi abasa ɛka kyerɛ sɛ otumfoɔ se yɛ ne DCE ɛnyina nka mu ne ɛnyɛ fidie no mfiri hɔ DCE yɛ kɔɔ no so kɔkɔkɔ yɛ kɔɔ bɛmpere nsia DCE yɛtumi atu ne yɛsi sabroni sɛ ɔbɛhwɛ fidie no koraa sɛ yɛyi anaasɛ yɛndɛ DCE wɔnsi hɔ da DCE yɛnsi hɔ ɛne nso nokura ni me nso mentumi nka sɛ meyɛde tui anaasɛ yɛyi kɔ wɔ mu so nti kɔɔto no nkɔkɔ yɛ kɔɔto krataa mede bi ma asɛmbre ma mede baako ɛyɛ wɔn a yɛtu boodu no kakari yɛ David ɛna kwakufo su
wɔn yɛ nsa na kɔfɔ mfidie ba ne yɛ sama nkrataa baako kɔma wɔn ɛna me yɛ baako nso kɔma asase nwura deɛ ɔtɔn asase ma wɔn no sɛ ntia sɛ nananom hɔ na ofi nananom akyi akɔtɔn asase ama obi bɛtu gu me yɛ kɔgye nsama nkrataa brɛ wɔn ɛsɛ wɔn sɛ pɛ ɛhɔ a wɔn di adwuma no ɛna wɔn sɛ mfidie no bi kɔɛ to sɛ bi kɔɛ na nwumɛ na ɛhwɛ sɛ mfidie foforɔ asa aba ɛgye mfidie no ɔba wɔde mmiɛnsa kɔ na sa aba nti sɛ kɔfoɔ no awia taa so paa sɛ ɔbɛtu gu no nti ɛbɔɔda wo frɛ ɔman no nyinaa so ɔman no nyinaa me nhyia yɛhyia ɛna atiamehene kasa ne ɔsɛ ɔtumfoɔ ntankɛseɛ ka gu wɔ m so sɛ ɔsɛ ɔtumfoɔ ntankɛseɛ ka tankɛseɛ gu wɔ m so sɛ saa mfidie no wo a wowɔ biabia yi firi kuro mu ampaa wɔka ntam na wɔn nyinaa yi mfidie no firi hɔ nkɔ wɔn yi mfidie firi hɔ no me nso nsɔre a mete fie mesɔre a mekoma furu ebi wɔ hɔ a mabɛkoma ase a ɔtumfoɔ hia me anom aba ni bibi ase pia obi ya adwuma e wo sa bonu ti don kan na ni ho hwi ba mo hene ka se akwa mo hene bo na mane ye se sika bi woni e de ma wo eno woni ya no e na wo se DC so e ka se mrantie no ba wo se wo na o ma akwan yi ho na no yi okay e sika na nkofo ba ba chia na na kwaside ni atrase na ni na ehia kwaside ye je kwaside no mbae on di no to play le chia na no on di no connection no say e will promote the brother said ye on di pa sa de touching on di no play on di no play e ti de ko son de play ni ko ni minister ki sa te minister ni ya wo ya no fu this is your boy because your call that security this is for cancer story ya ma ka tell say this is ti wo when na bi say and I from me from to me na o fe to me ti ka sa tro we o di na o ye we we si obi ne we anya ni na de na wo bi just say to me so na wo ti me o di na me pa content we si obi ne ba ni na this is o boa wa kan no if you DC no kwa no sabonu we si ho bio popin na no ya na pro ba o ba chia me na ko ni kwa o ni ya ka den na no da pro ba ya no tin da chia me sebi oh it's not DC so ne no na chia me o tu fo chia me we de si wo nyina ne se de na mo kan se galamse no ye ni ho hwea ye hunu ya ne se mfidia be wura kuro ni edale na me we fom le wo hwa ne assembly member ba ko frɛ me no so na abo na awon na me se me we fom eno se ye hunu se machines bi aba be wura kuro ha ye galamse machine na wo ni hu bibia na se baby minim hu bibia ti sa na tia bia me frɛ wura DC ena me frɛ wura DC mi busa no o so ni mu ho hwe me frɛ na na kwam mi busa no o so ni mu ho hwe me frɛ na jase ena na jase so wo we fom wo so ni mu ho hwe enti ba sa na course ne ba na eba enti bi ja adwuma me ye na me ba fi enti ba be du fie no na hoso ya assembly members ne ye tu na me kofre me nua no ye frɛ committee fo ne ko hia ye hia ye busa wo no obi aso ni ho hwe enti ya sa to aso ko na nanom ho bio ko busa na nanom mienu nyina na ja tin na na kwem wo muso obi ni ho hwe enti ado papa na nanom frɛ ye meeting ene ye koy enti ye koy ya no abusuan panimfo nyina so ba ho bi eda abusuan pan na wa ma ho no ni kuro ni abusuan panimfo nyina ba ti ne se ne be ya no obi aso ni ho hwe dia ene wo si etu ana mo ne ko ye wura DC ho enti enyi ne ko ye wura DC ho ye koy ya no nyame no kuro ni me yan koto no enti ade chi ne ye fiada na nanom wo menhia ha ba enti wo de say abusuan panimfo ya aso na abusuan panin ena apibo so abusuan panin ene ye committee fo ne bi ene ye koy ye wura DC ho ye ko bo ye wura DC amane ye bo na mane ani wase wate eda na ye Friday enti nyame ya adom a adwada bi obeba na obetu ho anamo enti dwada ne ye hwe na nim ama fi kopi ni ukra da so mo anam wafom na ja asesa frame eno bisa nse na me wo hin na mse me wafom no sable de de adu na adu ani breso enti obeja wo tozi samene kakra na mse na namate enti me bai no ena mbesre ko na no na ye no nan pam wakase me frame committee for no me nya obi a eno aso de me nko na na nwure na masaba no so mi jade mi ye bia ne na besre ko ma ye kokko ya announcement ena nana to o mai nem se ade achi a obey press conference
afa galamsey nsɛm na aba no mpanyam pa de kye no me ampo na mekɔ so ankonwa no ɛnam sɛ mekuru ho hia no yɛnya nsuo no enti no mekɔe mekɔde sa ankonwa de ba bɛgu abɔnten yɛne nana yɛ press conference me na medi ka kasaeɛ ɛkyerɛ ɛyɛ odi a yɛwɔ galamsey a ɛba sabro no no enti mpanyam pa kasa wie no na de kyeeɛ ɛna asono abusuapani ɛne apebɔ so abusuapani no msida bi ɔna bo bɛyɛ amomia sanko ewura DC hɔ na ɛbrɛ a wɔde hyɛeɛ no ɛbrɛ no apa ho mpanyam pa yɛkɔ yɛwura DC hɔ yɛdua na yɛwura DC ka kyerɛ sɛ sɛ na n'agya ase ba ha nka mepɛ ɛfiri sɛ boys na wɔn yɛ galamsey ɛwɔ wura mu hɔ no na nyɛ wɔn numbers afrɛ wɔn ma wɔn aba so wɔn nkɔdu wɔn afidie mfiri hɔ na boys ne ba a wɔn se that man mo yɛ press conference ni wie yɛ na ɛna na n'agya ase frɛ wɔn wɔ bush ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ni wɔn adwuma na deɛ no ɔpɛ sɛ ɔmu na sɛ wɔn man mu no ɛna wɔayɛ no sɛdeɛ ɛbɛka sɛ wɔn ka ho eti baasa ni in fact yɛn nyinaa ɛbɔ yɛ pusa ɛma ayɛ saa baa eti ɛbaayɛ no sɛ n'adekyeɛ ne yɛ te sɛ bɛnhyia ɛɛfrɛ nananom wɔn a mɔyɛ amaneɛ baa yɛn nyinaa di mu baabi yɛbɛyɛ nya akwanya ɛne nana kantankrakyi ɛne nana bu abasa no mu nyinaa bɛhyia a menya akwanya de saa asɛm no ɛto nananom anim ɛma nananom kaa sɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa nkɔ wura DC hɔ na yɛnkɔ nkɔbɔ n'amaneɛ sɛ machine no wɔn nyi mfiri hɔ ampanyam paa yɛn nyinaa kɔ yɛwura DC hɔ ɔfrɛ dasa meeting na police commander wɔ hɔ migration officer wɔ hɔ BN apanin no wɔ hɔ ɛda yɛn nyinaa hyia eti wɔn no ɛna yɛwura DC ɛsa ka ebien mu ato so sɛ boys ne frɛ nana boys ne sena na frɛ wɔn wɔ wura mu wɔ sɛ wɔn nyɛ wɔn adwuma eti wɔn recording the voice ɛbɔ tie DC no ɛma DC ka sɛ nkɔmu nkyɛn no mo fa voice ne ma no nso wɔn yɛ yaa na DC so yɛ yaa wɔn amfa ɛgyina ama wɔn eti no asɛm baako so wɔ bi sɛ na nananom bi ɛne nkɔfo bɛyɛ wɔn kɔmɛtifoɔ akɔ twerɛ krataa saa deɛ kɔmɛ yɛ wura DC sɛ kɔman no nyinaa ɛne galamseyfoɔ no atena ase agyegye atom sɛ galamsey no yɛpene so na aka nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho enti ɛwura DC sɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ krataa mo de baeɛ obiara nsa nhyɛ aseɛ nti mo nkɔ san mmra enti wɔkora ɔka kyerɛ n'agya ase sɛ krataa no baeɛ no ɛna nka odi nhyɛ aseɛ nka mɛkyew na n'agya ase so ɔntumi nkye no ɛna ɔsɛ nka mɛkyew ɛna ɔso ntumi nkye me na me na megu nsa ɛma yɛde CDC no enti ɛbaa saa no ɛna agya yɛnyina adi firi nti wɔn mpo na n'agya ase ɛbɔ ya no ma sɛ machine na wɔwura mu no ɔbɛfa low bed baako ho ka enti DC so ɛmfa baako ho ka enti ampanyam paa yɛsan ɛba manhyia ebiem ɛma nananom saa kan sɛ yɛnsan kɔ na yɛnkɔyi machine mfiri hɔ ampanyam paa nanagya ase wɔn kɔkɔpɛgya machine no na machine no low bed firi Kumase abɛfa ma ɛlo a wɔde sɛ excavator ɛde kɔ ɛntini amfɛn no Kumase na aba abɛsi nyame bɛkyerɛ ɛne kuro no nkwankyia bɛsɛ kwansini bɛyɛ mmiɛnsa ɛne fa ɛyɛ kuro no mu ɛyɛ saboronum asase ne so a eti yɛsan ba ha bio ɛma nananom bisaeɛ yɛsan de to wɔn anim sɛ machine no nanam kaa sɛ wɔn de abɛsi ɛyɛ nyame bɛkyerɛ na wɔn ayi afiri kurom hɔ ɛnam sɛ dabi nyame bɛkyerɛ nyinaa yɛ saboronum asase eti sɛ mo de abɛsi nyame bɛkyerɛ a na mfiri kuro nim na machine no kuro mu yi firi hɔ no ɛnɛte a wɔn de abɔ agu hɔ nom no ɛne amena ɛdeda hɔ no so wɔn ankata so a ɛde kura yi nim yɛ bɛsi akyiri eti gye sɛ wɔn kata amena ne nyinaa so ansa na wɔn bɛka sɛ wɔn afiri hɔ nom a yɛagye atum eti baasa no ma nana akyiamehene ɛkora ka kyerɛ me sɛ wodeɛ yɛwura DC blackboard ama wodeɛ so paa eti ɛhɔ no nyame ne mu kura no mu ni yɛ madwe sɛ aha deɛ mentumi ne obiara ni anobaaba yɛ to ɔkaa ne yɛ din wɔdeɛ sɛ lucky na yɛ nana fura abasa ɔtee asɛm a nana akyiamehene ka kyerɛ me no enti obisa ne sɛ ɛdi asɛm na akɔ kyerɛ ɔno abo no ɔso wanka hwee ɛna ɔsɛ wosi yɛwura DC ama ne sika wama ne bride eti ne bufu nana paa nana akyiamehene paa ti na nwummerɛ yɛkɔɔ fie yɛwɔ hɔ noma na nana akyiamehene ɛfrɛ me mekora na menim soɔ no nti sɛdeɛ mesi gyee soɔ no wɔkyerɛ me ma menim soɔ no ano na mese afe nam sɛ ɔna nafa kyɛ me menim sɛ ɛyɛ wa ɛne wɔ sɛ deɛ kɔsii hɔ no nyinaa no yɛserɛ yɛn nyinaa yɛmfa nkyekyɛ yɛ ho na nana gya asesi nyame pa ɔkyena yɛn nyinaa yɛmmra na yɛmmɛhyia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a machines no ɛbɛfiri kurom hɔ ampanyam paa yɛn nyinaa yɛbaeɛ
ti ekoko trasia na galamseefo no enyama ho no no ma to mu sa fra galamseefo na galamseefo no nyama ho etu wana papa ba kwa ya fra no faja frempo manson de dodo na fra ni sagali anu wase se emlantie ni nyama ade a mo bi mo po bi nyam fansi na emlantie ne ba ni aka kire wo etu wana me paja mensa na me se ya ko otumfo mensia ama nanan maka kire se otumfo se ya pega lamse bia wo enti wo munyi wo munyi memfiri a na minim se de enti a ebeto sabre machines no edeso wo krum ha enti ya former assembly member ba ko e de to so se muni galamse fo na hia na maka BBC a kire wo mu dia e de be ne sikwa bi o se yesa no mo betra sia ba be ya no babai enti anche e na galamse fo ne bae to mu bae na ne ja asese obi so mama ne na ne ja asese o munyi machine mfiri wo na machine no e ye kura mo manya amane enti ye kana ma galamsefo na yo madwene se o ma hyase ni e bia no baba ye ensema ne galamsefo ni dikika no na e ha adwene enti e ba sa no e ma e former assembly member no osole e no se asema ye ko menhia na nanu masema ye ta ye ti ye no ye fanto galamsefo na nim ni ye sole nko e ho na boys no ebufu ye ene nana nyameni nukura ni se ememe nhia wa me ma assembly member ba ko no wo so wa se yi onu na dawruma e bia enka omude nkona aburu ho nyina yetrim ti atem ki kan sam kira ya pa na lucky ni se na ya former assembly member na ne ka ho enti boys no ba ko ka che se omu nyina be fa ka nya botu fofia ha na ye mema omudi machines ni besa ko wiram ho ye samra ye memru ko omudi be faso enti asema boy ba ko ka ye ma ne ha ne se o se mo ya so ni ani asema bukam adu ko otumfo oni amamo 10 cedi 100 cedi sabu kwa ko tuna na jase gu kwasi a 40 sabu betu tuna na jase akonya so sabi enti bono me dwe ho pa se ada me de ma de ja panyin na hwa de ali suyi wa ma sabi kromfo abefa me ni abre panyin no so ne ko kromfo ni tibi fa chire e ba sa ne me be ko mu galamse fuwe muni yase munyali na ede na jase na mo be ko ama no enti asemo no me kase na eya na yetro eya me da na yetro ya me ne kura ni ni yasa ko fie ni ko ya no no enti asemo mo ko ni na no ni ra DC o hamdu wa baha enti sabu bebre no onu awo ha onu so tutu na namo a wa ba manhia enti na no manuel brother my son ka free DC no pa cho DC no yo otu for channel am say we dina kira matini na mi bedi akonwa se DC mi ko infinians na me baaye na fiso na galamsi no sabro no me ho pa enti me ye madwene se kwan bia so ni podin bedi akonwa yura president galamsi na chiwade enti kwan be fa so aboa no am ye tu ase bia be fa so enti sabro no ne ho me ko ho ekohwe me kobo regional minister mane o ma me sojafo ani apolitifo e ma yeko sabronum yeko ho ye wo forest ho no mo a ye pamo enkrofo no e twa mo nyema pie ye wuram ho no ma na me hunu se na na jase ene ohene baako a wabenyama ne wahai eti moto so adu wuram ho omudi nkan frame ya manfa tombe no busa se ada ya frɛ wa wanfa na msana nampa atwa wada roma me ye adwuma eti kamiwia anka mefrɛ ɛno se na ada no aboma sase so ebe ye adwuma abra omoma mane na msana na wada roma se adwuma we die se ya ne ye no ye be ya ye mo amane ye wia ne ye amane abebo enti wada roma me ye adwuma no se na hwan na ma wo kwan sebra bepamo galamsefo na msena na wadaroma mi hia so be ma me kwai efi se de ekoso no
ɛyɛ mimi din ne yɛbɔ nti sɛ mo bibi a mɛyɛ afa ho a mɛyɛ ti deɛ sɛ mɛyɛ fa ho ɛna mɛyɛ ti ɔne me yie no wo wura mu bebrebe yie kwa ɛna me firi hɔ no mo ɛkɔɔ yɛ akyire edi bɛɛ na awɔtwe ɛna ɔpani bi wɔ bi kurom ɔfrɛ me ɛde audio bi sɛnde me ka kyerɛ me sɛ me kɔ Sabronum ɛkɔyɛ adwuma bi wɔ hɔ ɛna me sɛ yan ɛne wɔ so wɔke nananom de abɛto n'anim sɛ adwuma na mebɛyɛ ne wɔ hɔ no wɔn ani anyɛ ho nti mama nsi hɔ no mɛ sɛ adwuma ne bio ɛyɛ galamsey nsɛnsɛm a me kɔɔ hɔ no na me maayɛ no na galamsey ne ɛkɔ so dada nti ɛnyɛ me na me bɛboa ama yɛtu aseɛ nti me mpɛ me baabi nkyina Sabronum nsase ɛnyɛ me dea me bɛdi DC me hwɛ so nim DC na nananom nso ntwɛn baabi ɔka me si yo mate nti me tena ase ɛyɛ deɛ etwa mu bɛɛ bosomi mmienu ɛne bosomi mmiɛnsa ni wankyerɛ na nakora ɔfrɛ ne kansa akyerɛ no mepakyɛw ɛyɛ BMSO number 2 hene ɛna frɛ no bɔ na man yɛ na BMSO number 2 hene sɛ ɛyɛ nana gyase ɛna ka kyerɛ ne sɛ ɔmmɔ ne saa man yɛ no wɔmfa mɔ eti ɔfrɛ me bɛɛ bosomi mmienu kɔ bosomi mmiɛnsa ni ɔmo frɛ me sɛ ɔmo ba me hɔ wɔ office na me ni hɔ na me wɔ nkran edi dwuma bi eti ɔmo frɛ me ɛbɔ mamaneɛ ɛna me ka sɛ ɔ me ni hɔ ɛna ɔmo sɛ me ni hɔ kora ɔmo bɛba ɛna me sɛ na da bi mo bɔ office ma frɛ me me sɛ me ni hɔ eti mo ba mo bɛyɛ dɛn mo ma me mmra me ba akyina yɛbɛtumi ahyia ɔmo sɛ da bi ɔmo bɛba ɛna me sɛ yo me ni hɔ na mo bɛkɔ a mo nkɔ ɛna ɔmo kɔɔ ti mi wɔ hɔ no ma na me pani baako coordinating director frɛ me sɛ Sabronum nananom aba hɔ na me sɛ me ka kyerɛ ɔmo sɛ me ni hɔ enti me nima de kɔ nti ɔmo aba bɛsi m'akyi enti bi ɔmo de baayɛ no twerɛ to hɔ me baa mehwɛ ɛna ɔso yo adeɛ akyi yɛ me baayɛ ɛnyɛ ɔmo nyɛ ne tiri bɛɛ nananom bi baayɛ ɔmo baayɛ ɛyɛ asɛm galamsey ho asɛm na ɔmo de baayɛ ɛna me ka kyerɛ ɔmo sɛ na mo kae sɛ mfie bɛɛ mmienu ɛkɔ nkurɔfoɔ yi baa hɔ maa me baa hɔ bɛ pam wɔ mo ɛma mo ka kyerɛ me sɛ me ni asase wɔ hɔ eti mi ni mi DC na akonnwa no so mi ni mi DC na galamsey no so ensini baabi okay ɛna ɔmo sɛ yan ɔmo kae sɛ me baa hɔ bɛyɛ adwuma bi saa ma akasa akra baa na mo sɛ yo mate ɛne because of that nti no me ka kyerɛ wo galamsey na ɛkɔ so wɔ Sabronum no ɛyɛ mo ma mo nananom mo wɔ faase no ɛna ɛyɛ adwuma no eti mo nkɔ ne ɔmo nkɔ tena ase na mo nka nkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nyi machine no ɛmfa mfiri hɔ na minim sɛ mo ka kyerɛ ɔmo a ɔmo bɛfie eti mo nkɔ ɔmo kɔɛ edi bɛɛ na awɔtwe na machine da so hyɛ hɔ eti me wɔ hɔ no mo me free efie kɔ adwuma ɛna na gya ofrɛ me sɛ wɔkɔyɛ press conference na yɛ dwoa da no pa bɛyɛ sɛ 8 ɛna ɔfrɛ me sɛ wɔkɔyɛ press conference na me sɛ na ɛfa deɛ bɛn ho na wɔsɛ ɛfa galamsey na me sɛ okay mate me ntimi stop yo betumi akɔ akɔyɛ ɛna ɔsɛ yo eti me wɔ hɔ no a me duru office ɛna boys no ɛyɛ ɛmɛmu ana wɔn mo yɛ adwuma ɛbaayɛ ɔmo bɛ no bɛka kyerɛ me sɛ adwuma no nana se ɔmo nkɔyɛ na me sɛ no mo wɔ hɔ nana yɛ press conference wɔ mpɛ enti adan na ɔmo sɛ o ɔmo na nana akasa sisi ya nana afrɛ wɔn aka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo nkɔyɛ adwuma na me sɛ daabi me nyini nana gya wafrɛ me ne number nie na abɔ bɛyɛ 8 enti adan na yɛ sɛ ɔsan aka kyerɛ me sɛ mo nkɔyɛ adwuma na ɔmo sɛ daabi yɛwɔ no recording yɛfrɛ no ɛna yɛ recording no ɔmo boy ɛma me tie a ɔmo nana gya wuka kyerɛ ɔmo sɛ wo deɛ mo nkɔyɛ adwuma mo nyɛ adwuma na bibia ni a me wɔ ha mo nyɛ adwuma ɛna me sɛ yo sɛ nana gya wo na aka wo ya kyerɛ me bia me ni problem bia na mmom deɛ mpɛsɛ bo yɛ sɛ momfa wo deɛ no nsɛnde me mo de sɛnde me a na mo kɔyɛ mo adwuma a ɛba asɛm wa no asɛm abɔ akyerɛ obi a na bibia to ɛdɛ atwa ne yɛho da bi efiri ba me ka mo so mo de bɛ sɛnde me ɔmo firi asɛm di hɔ no mo ɛkɔɔ ɔmo kɔɛ me frɛ wɔn mo a ɔmo amfa nsɛnde me bi ɛna me ka kyerɛ police commander sɛ ɔmbra mbɛkye boys no me pɛ sɛ wɔ arrest wɔn because ɔmo fɔ deɛ no nsɛnde me no ɔmo mfa nsɛnde me yɛhwɛ wɔn mo a yɛn ho ɔmo bio later yɛfrɛ dissect meeting ɛna me ka kyerɛ nana sɛ nana boys na ba bɛbɔ wɔ audio akyerɛ me sɛ wo ɛna wɔn a ɔmo kwan sɛ ɔmo ɛnyɛ adwuma no me nso so matie ɛwɔ masom na nyame anim ni sɛ nka me nsa ka audio no a anka bɛkyɛw ɛna ɔsi me ntimi nam sɛ nana
the only thing I remember I say meet me chone say me nsa nka audio no na me nsa kan audio no me phone so de a anka be chew e say adwuma na wo ye e ye mi din e na ye ebo mi din na ye ebo onkrofo ye adwuma omo bo mi din o ma frɛ wo so mo nya adwuma o ma ye audio wo so mo nya adwuma enti sɛ mo sa tena hɔ e bo di si din bi ma na sɛ wo frɛ me sɛ me mra kro ho no a ɛne me ba hɔ na sɛ bi be sisi yi a na enchemu bɛn ɛna me de ba beba enti meba but time a me pɛ sɛ me ba a menya asodwafoɔ ne apolitifoɔ a ye be ye bibia wi no ɛna meba enti ɛno de fatu hɔ no na mmom no sɛ ka me nsa kan audio no a anka me kyew enti ɛyɛ asɛm denden wɔ dissect meeting no ase ɛna yɛ ni police commander mo yɛ ya no mo sɛ wo de yɛ mfa ntoɔ yɛ nsa kan audio no na kasa ne nya mu so no ɔmo akɔtwerɛ lete ɛde abrɛ bi sɛ ɔmo ne nananom akɔtena ase ɛne committeefoɔ akɔtena ase a ɔmo agye ato sɛ adwuma no ɛnkɔ so na nananom akyerɛ adeɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo mesi ahemfie ɔmo entu nsuo ɛwɔ ekuro no mu nya den ɛma wɔn ɛnam sɛ nananom da so mesi ahemfie mo mɛyɛ ahemfie entu nsuo ɔmo sɛ ɛnam sɛ yɛ ɔmate krataa ne wɔn ɛna ɔmo sɛ yɛ nie ɔmo de maame na obi ansan yɛ ɛnam sɛ mo mfa krataa ne nkɔ na mo nkɔ po obi ma ne nsan nananom na mo na mo tena ase no mo mo nsan na afei nia committee ni na ɔtena ase no so na ɔne mo yɛ meeting no ɔno so nsan na afei mo mfa krataa no emrɛ me na mo nkɔ yɛ mo adwuma me ka sa atwerɛ mo because of sɛ na mpɛ sɛ me hunu nia ɛkɔ ankasa ti me ka kyerɛ wɔn mo kɔ yɛ no ɔmo ama bio but me gye krataa no bi ɛde to file so ɛwɔ office ɛna me twa akyiri ti me yɛ na me frɛ me minister no wɔne me hyia ayɛ ɔma me police ɛma yɛ kɔ hɔ yɛ kɔ sesa nneɛma no nyinaa ɛde efiri sabrɔnum ɛma bibia ɛyɛ galamsey na na ɛwɔ baabi a no ɔmo ka no yɛyi ne nyinaa ɛde firi hɔ ɛkyerɛ na me te sɛ ɔmo aba nana ebu abasa hɔ ɛne na ba bɛtena ase akɔ nana kantankrakyi wɔ akɔ akɔhyia no ɛfa yi no ti me tietie nsɛm a ɔmo ɛba a wɔn bɛka no nam sɛ daabi ɛyɛ sɛ mepɛ kwan bi so na mehyia nana ɛfiri sɛ nsɛm a mo ka kyerɛ nana no ɛnyɛ saa na ɛkɔ so a enti mekɔ nana hɔ ɛkɔhyia no ɛne ne kasae ɛka nea ɛkɔ so ankasa ɛde kyerɛ no sɛ wei na ɛkɔ soɔ na mmom no sɛ yɛpɛ sɛ yɛtu aseɛ ɛfiri hɔ no mu a mema fa mu deɛ mɛyɛ na mmom ne fa kɛseɛ paa ɛgyina nananom so ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔn ma wɔn nananom wɔn wɔ faase nom ɛna ɛhyɛ hɔ nom a ɛyɛ adwuma sɛ me kɔkɔ ka ne yɛ di matam ɛwɔ platform so na mmom sɛ ɔmo ne ɔmo ma no kasa deɛ a bibia ɛto ɛbɛtwa ama no afiri hɔ nom me ba na hɔ wie yɛ di bɛɛ na wɔtwe na mete sɛ ɛyɛ me jazz hene sɛ gyina radio so ɛdi matam sabrɔnum man ni jazz hene ɛwɔ radio so sɛ meme se nkura no mmerɛ me sika bi ɛne adeade na sɛ meme se metaa no a ɔno so ɛbɛkyerɛ me paa ɛtimi te sɛ nana ɛkasa wɔ radio so ɔkasa wie yi a ɛna me frɛ nana nam sɛ nana adɛn nti na wogyina radio so kasa asɛm wei sɛ fa me ho abrɛkura wonim pefee sɛ deɛ woka no menyɛe ɛnti adɛn na wokasa asɛm fa me ho ɛna ɔse before sɛ mebɛfrɛ nana no mede nka frɛ wɔ bi sɛ ɔnyina so na ɔntie asɛm a ni bɛ busa nana deɛ ɔbɛka timi frɛ nana ɛna nana nim sɛ mini nipa bɛɛ baako na mmienu bi na gyina line so nam sɛ nana asɛm a wɔka fa me ho no wonim sɛ ɛnyɛ nokorɛ enti adɛn na wɔka saa asɛm no na ɔsɛ this pa na nsɛm a wɔyɛ aka fa me wɔkakra bi a bɛka fa ho na ɔboɔ fu nam sɛ nana adɛn nti na wɔka saa ɛkyerɛ me sɛ wɔkakra bi a wɔka fa me ho no ɛna me ne bu afu but wonim sɛ deɛ wɔka no ɛnyɛ nokorɛ na wɔsɛ masa deɛ wɔwɔ ka fa me ho anasɛ deɛ ɛyɛ ka fa me ho no wɔakura deɛ su akora baabae ɛne wɔkatee no nam so yi ɔmate enti ɛfiri hɔ meyɛ madwene sɛ saa na waka deɛ a ɛdeɛ galamsey ntɔkɔ a ɛbɛko no sabrɔnum I will do my best na mmom no nea ɛka fa me ho so deɛ ɛyɛ court asɛm nti na wada Roma ɛhɔ nom na aba bɛsi yesi obi apia sɛ boys bi ba w'anim na ɔmo sɛ wo na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ wɔn de sika ma nkɔde sɛ na jazz hene saa asɛm esi w'anim sɛ sika bi wɔn de ma jazz hene no ana me pa kyɛw
ɛfa sikasɛm ho deɛ time a mefrɛ nkora ne sɛ ɔmo nyi wɔn nneɛma mfiri hɔ nom no ɛna ɔmo ka kyerɛ me sɛ asase na ɔmo yɛ so adwuma ɔmo atɔn na ɔmo atɔn ama ɔmo bɛsɛ 300,000 ɛna me sɛ 300,000 no hwan na gye yɛ nipa ɔgye yɛ deɛ ɔmo sɛ ɔmo ntumi nka nkyerɛ no na mmom no ɔmo atɔn asase no ɛde ama wɔn ɛna me sɛ yi ɔmo ate eti nananom baa m'anim ɛma me busa wɔn nana baako nana ɔsɛe barima ɛna nana yi a wɔanya amani ɔmo baa me hɔ ɛna me busa ɔmo sɛ na mate sɛ asase na ɔmo yɛ so adwuma mo ana mo tɔn mo nkurɔfoɔ no bi na tɔn maa wɔn a ɔmo agye sika ɛna ɔse yan yate ɛna me sɛ na mato asase ama wɔn agye sika ɛna afei mo asen aba me hɔ eti deɛ na mo pɛ sɛ me nyɛ mfa sika no ɛwɔ hwan hɔ mo mfa nkurɔfoɔ no sika ma because ɔmo sɛ mo sika ma mo na ɛne yɛ a wɔn bɛkɔ eti mo fɔ mo sika ma wɔn na ɔmo sɛ ɔmo nneɛma nyɛ de ɛnkɔ adwuma no wɔn mo nyɛ bio but ɔmo nneɛma no gu hɔ mo fa mo ɔmo nneɛma no mpie mfiri hɔ no mo nyɛ de ɛnkɔ mo baabi ti saa na ɛkɔkɔ si yɛ. Fafidie ma jaase. Mfie mmiɛnsa yi na nam ahene te ase ɛna saa adwuma no baeɛ na DC na me di nkɔmmɔ paa nti da no mefrɛ no ɔwɔ no mo tee sɛ DC yɛ aba ho ɛna mfrɛ no na ɔsɛ mu ɔhɛ yɛ adwuma na ɔba bɛɛ sɛ mfidie no nyinaa kɔɔe wɔde mfidie no kɔgye bia 500 million ansa na wɔgya mfidie no ma mfidie no nyinaa sɛ basabɔ no mfidie no ɔbɛsa kɔɔyɛ ɔsɛ gya mfidie nyinaa ma no basabɔ no ɛno na mfofo no sɛ na ɛno ɔbɛɛ sɛ mfidie di korɔ na wɔsɛ gya mfidie no kɔgye sika ma mfidie nyinaa sɛ basabɔ no ɛnɛ mfofo no papaapa ɛnɛ mfofo no papaapa wo na gyina wo sa no ɔbɛsɛ mfidie nyinaa kɔɔe wɔsɛ gye 500 million wɔsɛ wonti moto so moyɛ mmienu ɛna mobaeɛ a mobɛka kyerɛ sɛ nama neɛ hɔ adeɛ no aba wo mpɛ so aso na wampɛ wo mpakyɛ ɔte saa na ɔka no ɔboa na ɔse mmeranteɛ na ɔsan ka kyerɛ mu sɛ ɔmo nkɔyɛ ɔmo adwuma ne nyinaa ɔboa kyerɛ sɛ wɔno no nam sɛ fɛs mfidie ɔbɛsa kɔɔyɛ ɔkɔgye 50,000 no nti no ankɔka ho asɛ ne ti ne ɔdwa no kɔkɔɔkɔɔkɔ ɔmpɛma sɛ nkora because 50,000 ɔkɔgye mfidie no ɔgye yɛ 50,000 na hwan ne ka kyerɛ ɔsɛ DC agye sɛ sika no boys na abɛkan wɔn bɛ yɛ adwuma wɔn na abɛkan na kyerɛ sɛ wonim boys na yɛ adwuma nana bɛ mu nyinaa ahyia ne boys no kasɛ nana mu hyia frɛ wɔn nana mu nyinaa ahyia frɛ boys no nura ɛnokua yi sɛ adwuma deɛ no asase na wɔka sɛ bɔɔ no tɔn no yɛ no bɔɔ no kɔante kɔkɔɔt ne krataa ni wakubu atene no ne krataa ni mekɔsama ne kɔɔt sɛ adeɛ ti na ɔtumi ɛkɔtɔn ne nanom asase ɛde ama galamseefoɔ no ɛna bia ne mu bi so ɛnti ne sɛ ne kora yɛkɛ mɛsɛ ɔtumfoɔ sɛ nka ɛwie a wɔn yɛ tumi ne nka asase a wɔtotɔ yi nyinaa no ɛna no mfeɛ sɛ ɔtoto tɔbɔ ɛnu hɔ ɛyɛ mfie nwɔtwe me ne nananom anante nti deɛ meka biara menim deɛ meka ɛberɛ a asantemawura otumfoɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ ɛde nana sabrɔno mmahene ɛsi akonnwa so sɛ ɔmɛhwɛ kuro no so no nana hwɛ kuro no so kama galamsey yɛante bi ka enti mfie penu ɛne dunu ɛna galamsey bɛhyɛ aseɛ wɔ sabrɔno saa bɛn nana gye aseɛ a wɔgyina me nifa so yi wɔne nana baanu wɔn ho baanu paa ma yɛka nsɛm no ɛnam so nti ɛyɛ nana dasebrɛ ogu akuro ɔsɛ bɛdi akoma bɛbi mu wɔtwerɛ krataa ɛde to hɔ sɛ n'akyire n'anim adeɛ a yɛfrɛ no sɛ galamsey deɛ wɔnyia bi wɔ sabrɔno mu krataa no a meka nana kyerɛ me sɛ wɔdaworo m'ahunu sɛ kwan wɔ hɔ na menyi n'ano asɛm no ɛmfa ma wo na wohwɛ a wode kasa kwae daase bunu ɛno akyi yi krataa no bra yi pama krakye no ne ka deɛ aka nyinaa to aso ayɛ yɛwɔ nana afei mfie nnum akyi ɛyɛ 2020
nsuo yi a edi ka se kurom hɔ yɛfrɛ no aboabo ya wofiri Sabroni na wo bɛkoma se a na ɛtɔ so 9 na ne gya se na ɛkɔyɛ galamsey wɔ hɔ mesi wo hu ɛnam so ɛna wode yɛ ɛnam so na wode yɛ wode tutɔ gold wabie sutɔ a wode tutɔ gold ɛwɔ Sabroni a ne kura ne foto wɔ ha kɔso tinana afei 2022 ɛna 2021 kura yɛwɔ hɔ no a ɛna baa sɛ owura bi di yɛ abusu wɔbaa Sabroni sɛ ɔbɛpɛ wakɔ abɛn ama yɛde asase 300 acres ama ne sɛ ɔmɛyɛ galamsey ɛnokwasɛm ni ɛberɛ a wɔbɛka asasɛm no ɛhwehwɛ yɛ nyinaa yɛ so enti yɛne ne tena ase ma phone so wɔyiyi pictures bi ɛde kyerɛ mfonini bi ɛde kyerɛ sɛ wakɔ EPA Mines Commission ɛne ade nyinaa yɛhɔ na yɛ assembly member yɛfrɛ no Honorable Amoa Aboagye Francis egyina mu sɛ ɛno kwasɛm ni galamsey paa deɛ yɛka sɛ yɛbɛboa ama no aba Sabroni mu a na ɛyɛ torɔ nana wɔm yɛka saa asɛm no sɛ pɛ yɛbɛmua no sɛ galamseyfoɔ de excavator abɛsi kuro no kɔɔtia yɛfrɛ hɔ habitat ɛno kwasɛm ne mmeranteɛ wɔ hɔ esi kwan sɛ yɛnhwɛ mma galamsey no ɛmma na wɔn de kɔ yɛfa baabi asuomfoɔ yɛ a yɛka no asɛm sɛ nsuo baako a yɛnom nanamfoɔ yɛfrɛ hɔ ne bunu baako yɛfrɛ ne kɔn hiam ɛhɔ na wɔn de excavator no kɔ nananom yɛ pim afei deɛ wɔn de bɛfiri yɛ ahora ɛyɛ a ɛfa hɔ ɛsikasu kɔn hiam kɔsi nana ɛkutam no ɛfa hɔ deɛ ɔka wɔn mu de bɛfiri ahora na wɔkyerɛ mu yɛ no mu kyerɛ ahɔhoɔ ne baayɛ eti na mekyerɛ sɛ ya eti ɛbaa ne saa no ɛna ehunu sɛ galamsey na ɔfɛ deɛ ɔmo yaa tu abɛturu Sabroni mu esi yɛ 2022 November 6 yɛwɔ hɔ ɛna nana gyaase ɛfrɛ yɛ sɛ yɛnkɔ meeting yɛnkɔ bi ne kuro no ho yɛkɔ yɛ sɛ yɛapɛ asɛm a yɛkeka ne saa bɛ so na nana saa na ahene ampɔnsa wɔwɔ amanɔne na wɔde nkira gya ne sɛ ɔpɛ sɛ wobɛboa kuro no wɔde nkurɔfoɔ bi bɛboa kuro no nti yɛnkɔhyia ne yɛhwɛ sɛ nka bɔ mu bɛba na yɛtumi ma waboa ama kuro no yɛakyekyere no yie ampa yɛkɔ na yɛkɔduru hɔ sɛ pɛ na ɛsiane sɛ galamsey asɛm no hyɛ amanfoɔ po enti no dwuma a yɛdie nyinaa no ankɔsi aba ɛhɔ ɛna n'agya ase bɛka kyerɛ committee ɛne assembly members sɛ yɛn na yɛkɔkɔ stɔpo galamseyfoɔ no enti adeɛ kyɛn 7th November ukuyada nananom wɔdaworo no ebinom n'akyerɛ no ɛberɛ ɛba sɛ yɛbɛkɔ no Honorable Amoa Aboagye Francis friend ɛnam sɛ menkɔ ɛfiri sɛ ɛkɔ na ɔmo faa sɛ ɔmo bɛɛ kurom ha no na n'agya ase no ɔno a ɔnto ne nsa mfrɛ wɔn na wɔn mmra n'anim na wɔn stɔpo wɔn na mekɔ na sɛ yɛkɔfa biribi yɛ mea na meyɛ ntɛn ɛno kwasɛ no ɔmo kɔ yɛ abanteɛ baako ɔpanyin baako fokuo ne nana sɛ Onyankopɔn amfa fia ka ne kra ahwɛ galamseyfoɔ nti nana ɛno nti ɛna yɛne a yɛwɔ Sabroni me James Wakyere ne me nuanom nso ɛka me ho ne afoforɔ ɛka ho yɛse wotum fa daworo ma wɔna asantema yɛ ne deɛ Sabroni yɛ ne kuro ɛyɛ galamsey a yɛkɔ soɔ no ɔmo mɔtena no nsia no ɛma yɛ na yɛni asomdwie na mmaa ne mmarima na ade hyɛ wɔ hɔ no yɛ ho ntɔ yɛ yɛbayɛ a yɛasɛm ɔmo wɔre bodi yɛ frɔ sɛ yi ɛbɛtɔ yɛfrɛ me kɔmfɔtadua na akui adoma nana bɔ nsuo a ɔka sɛ mi nana mo no ɛna na me nana ne nana mpɔmpɔ nsuo a ne ɔwɔ Sabroni meyɛ nurse midwife na mmerɛ bi mekɔɔ hɔ mekɔduruyɛ no na awo aka obi manu hɔ ntam koraa ka ɔhwerɛ ne kra nti ɔhɔ no nam yɛɛ sɛ mabie clinic wɔ kurom hɔ ama wɔn nananom mepatɔ menya awoɔ koraa wɔ kurom hɔ nyɛ nnipa bɛn apem yareɛ paa menhwɛ yɛ kora yɛ bɛn pim no obiara nu hɔ a wawoɔ
wɔ ne nsɛm anaasɛ yarefo biara ni hɔ a wɔwo me nsɛm da sɛ insurance yi baayɛ no yɛayɛ se bi a aduro wei sei wode ma no si apa a nkɔba eti nkasa bi a menni aduro bi a na ɔkɔ na nkasa mentumi hwɛ a na obiara ni aboro na na sɛdeɛ aberanteɛ kasa nase a wɔbaayɛ yɛnyinaa ne bere paa yɛkakakakaka amaka ama wɔn mo ɛsɛ anafoɔ hɔ ɛnna bebree kura so yɛba mechanic hɔ yɛma yɛde ba headache gastroenteritis yɛfu emu ntu ne nneɛma na mo sɛ eti agba na mi advice mi sɛ esuo na wɔn ma sɛ ɛsɛ no ndu baabi na sɛ hɔ agyina mo kasa agyina eti mo de ɛma mo mba no anom efiri sɛ doctor sɛ ekuku da ɔma mi ate aseɛ sɛ ɛni na wɔn de eforo no sɛ kuma mɛtumi a yɛde eforo na kuma mɛtumi atɛki bɛnfi aduonum ansa na efiri mu sɛbi wɔn a wɔwɔ nkuraseɛ yɛ wɔn nkabrɛ wɔn kɔ fue ne nneɛma nyinaa brɛ ano ɛsɛ wɔn ɛnya nkyɛn nipakyɛw mi tia mi n'akyi kɔ UK ekɔdi ibosu na kɔ visit eti mi kɔ mu wɔ hɔ na mi ba yɛ na ɛna na wei no asɛnsi na mi fie nipakyɛw mi fie akyi ɛna ka panda bi anado awia bɛɛ nɔɔmienu na ɛsɛ mi yare kakra mi ti wɔ dwa mi hu yɛ anyi sɛ mmarima yɛkitakita sika ne etuo na ayi ɛsɛ nyɛ natwɛnɛ ɛsɛ ne yɛn ni hɔ ayi kia kakraka se windows akɛseɛ mmiɛnsa na ɛba no ɔmo machines ɔmo matrɛsɛ sɛ ɛbɛdeda so ɔmo bibiara ka ho deɛ ɔmo bɛfo sika tententen dadeɛ bi jampan ne ayi nyinaa ka ho ɛna ɔmo deɛ ne benkum ne ne nifa na sɛ ɔmo bɛha mfie ɛwɔ hɔ ɔhɔ ne nana daase ne fie bɛsɛ ha ne ayi abɔnten kase na ɔmo de ne nyinaa kɔ hɔ ɔmo kɔ bu hɔ no ɔmo wie yɛ ɛna ɔmo san baa yɛ brand new excavator nana no nipa nso brand new excavator mmienu ɛna wɔn san bɛyɛ ɛna wɔn san de ta ntumi sun papa sɛ awurade baba bu akura wɔ sɛ nifɛ bi amu o yɛ nitiri fa nyɛ bi amu a amuwa bi amu a aha na ɔba bɛ bu awɔ no ɛhɛ yɛ yɛ eti nana no sɛ deɛ ɔka ɔsi abua yɛ bua no ɛyɛ nokura paa sɛsi a wɔ hɔ si a ɔyɛ ayi a wosoro esi asɛm a mi ka kura no mi yɛ mi ho bɛ sɛ nana no mo nta ɔmo ba babi ɔbɛ kuta no ɛtɔ so bio na mi yɛ fɔn kɔ na mi bàtɔ mi yɛ fɔn kɔ ɛna ɔmi ka mo si bra sɛsi adeɛ ɛdi ayɛ ni o na nsuo etu obiara na bɛtumi atɔ nsuo obiara na bɛtumi atɔ nsuo ɛwɔ ɛha ɛna mi ka eti nana de awo twam n'okura ni n'okura mi yɛ mi ka adi amaka mi nka ne sita nipa wasi wɔne deɛ ɔne na busuafo nkɔ bɛsi ɛdɛ yie na kuroma ne nyinaa yɛsɛ no no na mi ne mi bɛdi paa fɛ wɔkɔ sɛ abɔ dam ɔbɔ dam mi yare ɛna ɔkasakasa saa eti ɔno akyi no ɛdura bɔ no tɔn biara no a wɔn bɛ ba no nana mipatɔ tam bi a wɔn bɛ ba no odura na adi fo ekita yɛn sika ne ayi no ɔbɛbɔ sɛnta wɔn bɛbɔ bɛ pii ne adi n'akyi eti dama na wɔtwe ne nda no ɔno ne ba sɛbi kura ɔno ne ba dama mu nam te na wɔ wɔn di apɛ ɛfɛ ne wɔdi ma tɛ na mi hyɛ dɛm ti mi die yɛn no ɛfɛ dura fi nsɛmfo paa na wɔyɛ no wɔn bɛtumi ahwɛ mi papa anaa wɔtumi nya ne hwee wɔtumi nya hwee wɔn ɔbɔ dam paa na atu fi ha wɔn kasakasa eti adeɛ kyerɛ yɛ no anɔpa ɛna nfa akonnwa bɛsi hɔ sɛ ɔbɛtwa mbie no ɔsan tete ma tam ano ma no kɔɔ do because ɛsi ano kura na wɔtwe nan na ɔba yɛ no akorɔfo bi wɔ hɔ a wɔkɔ wɔn mo fie sɛ galamsey sam yɛ yɛ ɔkɔ ano ɔkɔ maame hɔ bɛtumi na obi akyerɛ obi wɔ ha sɛ wɔyɛ ɔka asɛm fa galamsey hɔ a ɔsɛ wɔayɛ ne dɔn eti nananom
ya dia no na ma desra dia me to me na bo su no dia to na na ni se na me pa jo ya be ba no fie no na mi tu flu na me na ha na me su na na ni na o mi da ni pa wa ya dia ni pa yo da ba so bona so mo de mai ena me bɛgye bɔ bɔsɛ kasɛ ɛyɛ odi dase hɔ yɛ ɔne mɔ wa etwa wo ka na wosɛ ɔba bɛ pere mu ano esi yɛ ɔsɛ ɛfɛ sɛ ɔbɛtɔ tu fo yi ɔsɛ ɛfɛ na ɔtwe ɛbɛ bio ɛna ɔsɛ sɛ na ɔtwe bi mu ano ɛna ɔyɛ ɔdi tu fo yɛ kátó ti ne ho yɛ wa ɔdi ne ho yɛ ɔsɛ sɛ ɛsɛ mi yɛ bɛ si yɛ ne mi ne nkyɛn mi yɛ mbɔ si apo ne yɛ ɛni twum esi yɛ ne mu ɛbɛ bɔ mo yɛ wɔ ho asɛm no mu nokorɛ adɔma ɛwɔ ɔdɔ bɛbu sɛ de mo sika no nyɛ mi kwan ni o ɛma ne ɔmɔtumi nkɔfo yɛde sika ne mmaa na ɛpam sɛbi ɛma ne mɛma nyinaa adi nyinaa sɛbi dahye hɔ nim ɛnyam sɛ de na sɛ ɛkɔm totobo na sɛbi ahɔ yɛ bɛbu wo awo sɛ ɔkɔ ama no asɛbi ɛbɛtɔ yɛ wura nim sɛ ba ɛnum furu sɛ sɛ wɔn mu obi wonim adɔma ɛsɛw ɛnyɛ ɛnum ɛkɔ so hɔ no pɛnifo yi ka kɔmu hinɛ num n'ɔbɔ edwuma firi mu obi sɛ sɛ kɔmu hinɛ sika ne ba ho ekyɛ ma obi ɔsɛ kaka na brɛ mi ɛna sɛ na ɔka ho ɛna ɔmu ɔmu nyinaa gye bi na de na yɛ ɛha kɔmu hinɛ sɛ deɛ ɔde yifo na ayɛ no gabisefo na ayɛ no ɛna ha no sɛ sɛbi ɛdibi wɔn bɛ sɛ ɔfɛ sɛ yɛ esi kɔ ne kwan sɛ wɔn fa so ɛdi sɛbi ba hɔ ɛbaa sɛ ɛsi nkɔ yɛ fidie nifo ne ko ewura amaneɛ no wadɔ ma ɔwɔ si ma kɔ han fidie mu sa awo deɛ wɔn kɔ han fidie de wɔsɛ fidie no bi ba hɔ no ma yɛ hyɛ no ti no yɛfrɛ obiara sɛ obi yɛ fidie no firi ɔse ɔn bɛ yi nam sɛ wɔn de fidie no ba yɛ no yɛn mu kɔfa so no ba yɛ ɛna mu ti mi nyi no wɔ obi yɛ fidie obi kɔfa machine abɛ bɛ yi afiri hɔ obi ma si no mo jɔ kɔfɛ fidie abɛ wura mu ma yi afiri hɔ ɛyɛ wa wuli yɛ sɔ fa kɔ baabi a na sɛ ko si kwantia ade kyerɛ sɛ sɛ wura sábìlì dansi a kébì náà yɛ dansi ɔkùnrin sɛ dɔkɔlɛ da hɔ ebi ɔsàn kasa wani kɔtɔ hɔ nomu a ebi si wɔ ne ɔba kùnà deɛ ne yɛ ɔbɛtuma si ɔbɛtuma si ne yaa adɔm ebu n'ɔmu firi hɔ ne nya de sua ebi sɛ sɛ adase dabi asɛ ɔkɔ regional house yɛ ɔbɛ ta regional house a wɔka agyana sɛ wɔn asɛ wɔn ante wɔsi bɛ tee na ɔdɛ na ɔyɛ yɛ. Then you have to say, "I'm saying, you are not a bro. Or can't be the same when you are so." Tell them when you feel the kind, some of the kind. Or more call some almost good them. We said almost more good now. They come a kind of no good almost good. I'm saying, almost you are a bar. The God will come in this way. Or just to be having to the more sound. I said, "No, but they will be doing you." You are. And there was no person the building the idea man saying, "Whoever they did." That's no one or no when I gbogbo si yàrá ìnà ẹ̀mẹ́jọ wàdọ́ mi bu wí dẹ̀ mi sọ̀rọ̀ nù nípa ìfowópamọ́ nyinaa kọ wàdọ́ ma. Otumfo Adaroma nana bi kasa titiro nana bu abasa wɔsi yɛn mu nya amane na ɔmu twitwa edwan. Nana me betena ewura nkyɛn ama ɔmo de galamsey sika akoto da abɛbi ase. Dabi. Awon de emmamu kura. Adaroma sɛ na mi sika no. Galamsey asemi wa ka ne se nyame ana acha adia edisa nkofo ba betia. Ɛyɛ sha ohwe mu ne ehu. Obi etie de ekoso. Si am sam krofo we amfa ya ntwum sa so dwene no a ekyere bi waka se ya plasma ya kan sa apa na so na entisa jase hene ogina se wo mu bo kwa bi se mbrempe no oya no twafo hene ogina woti ekwan a ofa so no peso disi penti
so if you afford the answer to me to abani bi nka we me pie petition ya me pie ha sei ama ya hu de emu ya nka betie no nko be sa dia konya kwakoma obi a omo de be garamsi o ma to aso tinyame ne de na asese asema ba bi pie ase na ja asenyere no tina ho waka asem ne nyina wa mo disi no ja se wakwa je bread achira fe no ka ho de ya fe na ko kwa ko fe no ba enti sha was why a press conference of wa enya no kure katakata nyina ani was so call of wa achira pan nsu sintam o ka enya no nyina omo ka ele katakata ne mani ni enya no kure wa mabu empanfo no a mo ye sa ne mani nyina ara we nyam dan bia wa hasi was so nyina pamu no obi a oba bia hu sa ampa champion ni apre o ka se wa be gram se ba pamwa to fara roma nanan mi nyina ma akuma de kan se mo nyama ne nsa nanan mi nyina se yam pam wo mo nanan mo ai ba no e da ya betini si no yam pam so That's any achame someone watch me. Yo. So chrono the jam, what man be chrono? Where is the media day group? A media day group, madam group. That's a media day group. So that's also media day group, yes sir. Media day group. What do we go to her? Your person was there for one. So sir, no was go for this sir. So no group. Only mine I did. What do we go to say group? Now, no, never. When you were in a son and our rich. Also, no, I want to know actually. Now, get you enough video grown up. Was if a channel of grown up grown up? Yo, yeah, and yet none ever catch them. Or send them there and never catch them. And yet, then me who yache. Or so who yache? Some way yache. So who's someone I check papa. About chronicle mumba emrebi. Or say about chronicle who presume a baby. Na mikaze yan kwahwe de esi on famrem. Or say na say or na da me chesu da ye. Yan kwahwe de esi won fam kan kire no. National Investigation Bureau for nam case yan kwahwe famrem. Or so say be na for o ya say kwahwe na fam kan kire no. Reporter de brem ya sha. So reporter de brem no ha. Wudin wom atiame hin din wom ade wom nyina mudin wom. Or so ba ya wudin wom atiame din wom mo be fo nyina mudin wom. Nyina mudin wom. Nyina mudin wom. Anya nne ni ebe ka chi. O sin ne ebe ka chi no. Eba ya che me nsaka eba busu me be me nsa se 9 ni. So ba ya che. Ba busu be 9 mu ni busu nsa mu ni. Ni ebe ka chi no. Enti me mamutan wa mobobo kro no. Se e mu ti. Wo de kro ja se mo be kro so be e ma no wa mobobo kro no. Se de me wuza atiame he. Yo. Wone to za chame hene woni jase hene akonwa no mpe be ma bi e friend o se kojo o se kojo no mo fa o be we friend o se kojo ana nka o mo ye person won ne this man o se no na ka mo ye fa kwan ya se mo be se kojo no ma no na so de mo mo ye sa na me hu se yo nipa bi so abesre yo nipa no mo ye be se kra de so no se be so abesre obi di Kofi Asante ofri kromo so obi di Kofi Asante abetochre kwampoku ena kwabra pon wono jase hen wo faase no ezo wo se wo mpe no wono ana busuafo ka chense wo ye boni aye chese wo ope ose kojo so wo busuafo se be ka cho jase so ye boni aye bi no pose kojo bi na kromo munim sameti wo minim ni nyina o se munim kromo se be koto hene otuo o mi lekosu nyina minim de ekosu nyina so mi lekosu nyina ana me bobo din amabopo ni nyina akire mu o so ya bobo din amabopo nyina bodi akire mu sai na yo mo mbaba kwa ansa na afa akonwa no masi o so mo ko ansa na akonwa no masi ya me sa ka akire mo so ne se yo
this in wanya akokodu anchemo yo na media me ka chem say mo pa mo zan ko din ko memi achimu nyina agum na mo hwa dem so na chem say enne obetumo na this na wanya kwan enya akokodu anchemo no otumu ne na so mema monko na mo ko so le se mo bibi mo fro ho obetumu nyina magum so ba chuni na no me ka chem ne ama so ba ka chem say tumi bia ne ho mo galamsa mo ye nyina mo nko season nyina nem tumi no free mo nsati so galamsa mo de tuwa mo ye nyina mo no se be ko to ko nyu no ana tumi ko de ko tuwa mo se be de galamsa no ni nyina e fu mo nsa mo di bra no be fu mo sa de ya sabronim ni mo na mabɔ no ti sabrono enimu enimu mo ana mabɔ no na mama nkrofo abanum su obatan wo kan na abayar sika wo penti so se be am ensu a ya bɔ ho ka ama se bo num se be no mo to won mo enom mo be sai no di no gum o wo se be mo ya fu ani sa mo penti edi mo ye friends assembly member no ne assembly member no unit committee member no unit committee member no so we yo baka empanyifo no eja wo hwane mo kan chem hwan mo de eye pa mo kan chem o se be ko jan hwan pa na ye anaka tan 20 empanyifo ina ha de eno kwasem ni bi fa so ina me kasa tre na no eja ase mi ame ni achi ame hene wo mo mi anu de kuro no eno kwasem ni enkoyi e manye madam me bu o ma so me man so e sɛdeɛ me nuane ka no saa na teɛ nkɔyɛ ma yɛ ɔmu mmienu deɛ nkɔyɛ ma yɛ ɛsɛ kura me mu dura wɔ mu nipa totankuru wɔ dendenden ɛsiane no kura bi a mebɛka no wɔ ha nti nana yɛ amaafo akwamu hene ɛna aka nana yɛ wɔpɛ hene kofi boate ɔne ɔnyama ne ɔne yɛ ɔnyama ɛna aka wɔdi asɛmpa yɛ atabiri yɛ asa bɛ mu hene ɔno so no homfɔle mu dɛsɛ na sɛ bi mu no sɛ ɛbɛdi kan no tie hɔ na sɛ bi kyɛ na ko nya bɛtena yɛ ba mo kan ko jiru ha o ma ditu said ya wudi cronation and sa ye fin sa saplonu ye betimi ewie ya ma ye assembly members na be kan wa me bukro no e ya akomo hin ana wada mo o ma chok tisi ba me yan sa o ma to tisi ba ru nya mo ha o nya mo ha bu edi o mo kan me de shan sa mo pe mo de tisi ba ya no hanya mo fama mo biya kan makko bodin o preso ana pasha ya preso o ma me no e acho dia fiadma acho mi so me preso no have you ana me so e do se before me me preso no have you no madam monsieur Fiame e mo sco fiadma preso ana have you nana mpacho me preso ọdún gbogbo ọmọ ìyá sọ wọn ṣe pẹ̀lú fọnù ẹsẹ kan nípa náà káàká náà. aka ayé akọmi yẹn kún wa. akọmi yẹn kún ọmọ aka nyinaa ẹnẹ ọmọ fi akọ nyantoọ ni yẹn kọ. ọdún gbogbo ee ẹsẹ ọdún kuro ló bẹ ṣe wọn sá náà dansi a fún ebi dẹ ẹkyẹ wọn abẹ kyerè ntì na èyí da yọm. mo ń rọrọ yẹn pabọ. mo ń rọrọ mbọ bọ mo ń rọrọ mbọ bọ wáyé. mo rọ mi na mo ń rọ ẹnsa mo yẹ sọ mo rọ mo ń yẹ mbọ bọ wa. Achame. John. Mo amoba ye no. Mo amoba ye mo de tisi pe hero ane no. Mo wo nipa bi amani sine so sa akonwa me de ma no awo eye. Mo amoba ane no. Mo amoba ane no de ba say. Mo wo nipa bi a sabe abrawo mo dilidi se o da bodan ma no a e be ma bo kuro no. Da fuma mo ya no nti. Bo. Ada no me bu. Ase wo ya ko ye kusa pa. Kan ye be kana wa ha because ye di ba ye na so ye na bi sa ye. Ya ye Canada ro ma. Wo di confess anti si so ma ye nyan ke be. Mo do to so. Yo, sɛdeɛ bi nua n'aka no na yɛde bibisa aboyɛ bisa na mmom sɛdeɛ bi nua n'aka no Kofi Asante no mo de lema yɛ na yɛte. Mo ma me no. Nana, ɛsɛ nipa no yɛ ka yi bi. Ya ka ja se do mo ba. One of them. Bagubogu.
Nana Madaroma, no so me pen na kwa me chire. You come up a good friend. Nana, no so me pe Kofi Asante. Nana Kofi Asante. Mama talk at no, they don't talk at me. Who talk at me? Mana peno. Ora di pedo do do na na ko pesa na tapo. Who play the band? I don't know what to do. So you that. Yo. So we say what was now what was it for you no about we home? So what's up with you? What's up with you? What was that? What did you talk about some point? Oh, so what did you talk about some point? What's that name? So we need as a boy, I put you that can't take you to the movie. I don't know. That's a poor. What's my doing? We never do. Oh, my boy, what's up, my name? Mommy, I feel to do that. Oh, Papa, yeah! Oh, that's your boy for Papa. Oh, got the chance in your ear. Oh, got the chance of a minute to tell or come from. I don't know that's a problem. Sabrano Bama, Media Kuyama, Mokore, Cafe, Muya Wama. Oh, say, a commitment I do good as an answer. Ibra, or you can say they do not have any present.